Obidum bi mamene wonche sene yesiye sobolo. Akwaba me ahohoa pa se nde so wabo video yi so ane na wo ba besua adesua ne bi. Sende ye de di nkan a wote me nkan ye frɛ me Ayram me mo akwaba biom. Se ya wo hwɛ me dada so a me da se pa se dende nyina wo gyemre na wo hwɛ me videos ane me ni ejipa eno nti no mesro emman den ye da etwa to a wo hwɛ me mesro subscribe and as follow for more videos me sobolo ni nti me ye be ye ne se ye be kwakọ hohoro ho yie anka se san se anhwea ewo ho pa nti etwa se ye hohoro ho yie eno nti ye de bekọ baby asink ne wo no na makọ hohoro ho yie na afi ya toa ye dwumadie ne so nti se ye hohoro ho no be pese me nkyerɛ wo se ye de eye abrobe ebeka ye sobolo ne ho nti ne ye be ne se eye abrobe ne ho no eno nso ye de beka sobolo ne ho nti ye de abrobe no bekọ eye ye sink ne mo na yakọ abrobe ne ho yie pa na afi wi a ya sensen abrobe no ya sensen bibie wi no me de abrobe ho no begu eye me pot ne mu na afi ya toa ye dwumadie ne so me giri ye pa se me meka no wati ase ye de gumu wi a ye de eye ye ingredient nka na anase ye niam nka na ye de be sobolo no ebeka ho ye wo social media platforms ni na so edini ye exhibiting mommy's recipes me de eye me kakedru ene me meko ede aka ho meko so ede eye me hwentia ede aka ho ye de ye hwentia de aka ho awie no afi me de eye me mprego aba eye close me de no so beka ho me pese me bisa wasem bi o me dofo eye a wo hohoro natural spice ho ada me de bi wo ho ya me hohoro ho but nyeni na ya me hohoro ho but most of them no eye me hohoro ho e bi wo ho mo na wo de be ye hyeto sa na wontumi hohoro ho but dodo na me ye no fie no me hohoro ni nyina ho na afi de me ye den me sanso hata ni nyina ewe wie mu ebio esanse me nim bibia efi den eba ye di nsuo de eguso na afi ye de sigya so na ye de ye sobolo na ye hohoro ho no ye de aka ho na afi ya mana ehu anase anua ewo egya ne so ansan na se pese ye mfa eniama bi mfa nka ho biomu a ya san de aka ho nti wo de gyae na nsigya no so sa na afi ye beto a ye dwumadie ne so me da se pasa wahwe me fiti ahyase na bepem sambre ai meni ajepa afi wotumi hu se ne kala no ahyase eba nti eye ready kra be hu se aye gon ankasa na se kala no ye very bright and nti nyabotrema me na afi ye ntwen kakra sema etwe nya sema kakra bi etwe see na ye sobolo no aye me so ade me cinnamon steak edeka ho for flavor we you betumi aye wa bra unfa enka ho enya hwe emfa bibia anka ho de ede beka ho ane se ebe yihwam say won like a video ya me don for watch trending isan say wahwe me fiti ahyase na bepem sambre e kire se ne a wohwe no we ni je ho yie pa me don for like fama me share now fe so when subscribe ya subscribe for more videos isan say we ni beji videos afi ye ne amani nyina ben ne ebeye ne se ye be so no so yie ansana yatoa ye dwumadie ne so eno nti me sone e wa ha sei ena me de me bo esi ase ye be so ne so kama me yiyi sobolo ho ne efrimu eye inhwen no me yiyi ni nyina efrimu ena kakra na aka wa ase no ene de eden a ebegu eye strainer ne mu anase ye sone ne mu eno nti ena ye sone ho no gidi ye sa wati ase de ebesan ye biom ne se usobolo no wankasa se ne wosi pene no ena obeye isan se dodo na empe no without sugar
Eya na ye de sichire gumu ena ebi mu nso no mo mpe ne sichire se koba ne se wo pese wo nom ne hyehye sa me dofo obetumi anom se koba ne se wo pese wo fa nhye fridge mu a obetumi ayeden anom nyina pomodin ewo mu metwitwa na brobe no me kwa kwanyam obetumi de nsuo de ekuso ansa na wanyam obetumi anyam ne saa eno nti yanya mewie no meso ne bibia so kama na fe ya toa ye dwumedie ne so bigidi ye pa so bibisa me se na abrobe no wobetumi edi egum saa ewa abra won so ne so ana medofo wobetumi di egum saa na wope no na mmo no weni enhye da anje ho se waso ne so bigidi ye za wati ase sanse nye smoothie ena ye na mmo no ye drink ye drink enu na ye mfengumu saa no se ne be ye no ma ye ni ebeje ho ye pa gidi ye so wati ase we ye betu egu na ye de ya brobe no akaka sobolo na ye sone so no na so pesa wo fan hye fridge mu a medofo wo de ahye fridge mu na se wo mpesa wo de be hye fridge mu so a wanom ne saa wo pesa wo de esichire ka ho a wo betumi de aka ho wo mpesa wo de esichire be ka ho so a wo betumi so emfa nka ho nti ye de ye hye fridge mu e ma ne chile ankasa iwie na ye pe ye bo fruit bi ye de wo so na ekoyie na ne de edu twem ankasa me da se pasa wajembre na wahwe me fiti ahyase ne bepem sambre esanse video a ye besan de beba no ni beje ho nti no medofo e ma wie mfe so be subscribe for more videos na obe like video no so opem se be share bi no medofo me da se makraw